For he bebrebe no said ye bedi anie ene de TB ja sa ye ne asem bi aka TB di he ama baby papa asem no ne nyina wu asem na wu eti abusia frɛ me mama ka kire se me trans na me kire mu ye de ye ne bibi aka de abusia ye ka ne se obi anka na komanto ne yam ne de oto de otuo ese obi ye metodan obi ye metoka enti he bebrebe no asana wiye nie oba warefo no nsa ka ne ku enti enuanom abusua pese me fa metumanim se he bebrebe no baby papa breaking news asam no awu asam na wu enti TB wankasa sɛdeɛ wokasa mo ma ho so sɛdeɛ waboa bia no agudane ne die ire na kyerɛ sɛ wobɛtimi ahwɛ wadeɛ ne deɛ papa ne deɛ ma obia no fa yɛde ne nyina akyɛw deɛ abusua yɛ ka ne sɛ sese deɛ abusua nsa ka yɛ de hye nti asɛm bia ni hɔ nti he bebrebe no asɛm na wu baby papa asɛm no asɛm na wu asɛm na wie yɛ nyina nie yɛsrɛ Ghanafoɔ nyina sɛ obi hanka na ntum obi hanka na komanto no yam na na deɛ abusua yɛnya yɛ de hye eti asɛm no nyina wu ɛyɛ breaking news mama kachire FM ɛyɛ ha na abusua de asɛm yi yɛresa de baayɛ sɛ yɛmfa nto abusua ne adɔfoɔ nyina nim sɛ he no baby papa asɛm no wu eti unua wonsa ka na de ama unua nso sɛ abusua de abusua nyina ka ne sɛ yɛda adɔfoɔ nyina ase de adɔfoɔ mo ayɛ Ghanafoɔ mo akyerɛ ma yɛhu sɛ mo wɔ yɛ ho dɔ yɛnsa ka yɛ de hye eti sese de baby papa asɛm na wu eti de oba TB ne nsa ka no TB onfa eno a eti abusua ne ne asɛm ese abusua ɛyere emma ayɔnkoɔ yɛnso yɛnsa ka yɛ de hye enti yɛ ne abusua nso yɛatena se a yɛdwendwene de aka no yɛbɛhu de yɛde bɛkɔ akusi yɛda obi bia ase ɔdɔfoɔ wo nsa ka hyɛ video yi fama wo nua bi sɛ TB bebrebe no a oyɛ he no asɛm ne nyina wu eti sese de abusua nsa ka yɛ de hye meda ase bebree wo nua ba mama ka kyerɛ ni wo nsɛnde mfama adɔfoɔ nyina meda mo ase